Asantemaso TV. Yasom Mosompa. Mami mahwefo de tifo akwa Bamra Asantemaso TV amamre efi eba na manne ne amamre dia unya ne baabi ase Asantemaso TV yenkɔ radio kituwa bi na memfa nso mo asamodan ya yedi masamodan football akese ya obepi mo Ghana hanom a ye nyina yedi mo yasamodan ya 2010 wode esa akɔba ye no sa asamodan na meka no ho asemi waba aba bepi mu kuma sanse wode dwumadi bi ba be hyehye so baba ya lago pramaso wato ne din original games yes emphasis regions e wo Ghana nyina no obeka mo nyina bobu na wode ball ba hyehye so na obedi ago baba ya lago pramaso na we na saboja be pm e okumas no de ne kire kotoko hina himfie ekokɔkyea no na ansa no wo kɔkɔtoko hina himfie akɔkyea no woni sini twafo me che kuma wo stars bi se papa kumase akabeleza no mcheche kunu kumase fo atwa sini no mranti wo kumase atwa sini no ebofo kumase abonten so eye clean up exercise kakra ahwefo kame ho ne yankɔ hwɛ clean up exercise ablasa moja bi pm Asantemantem woni ne kumase fo mo twa sini ebofo kageti abonten so kumase mbotemu ba biala exercise se yi gata me fi ba bia na fi hye bia wo siesie ko sise oye we ansa na ne dwumadi a obedi ne baba yala no enya abaso yenkɔ hwɛ dwumadi ne sedi ne
Ashafo asamojan papa Kumasi ni Akabeneza ena hu Dr. Laiki ne mra no said ye wo hwede said the mentie dia tumu acha mo sesa sagatam ni ade ade ase ya na kotoko hene hwehwe sanse ope amunidi e dia ma asanteman yankwa ofiri honom a ena wode nani kire na ase tutu kotoko hene otumfo wo se tutu abebio opim so be ma he boboa no sanse ene yawo na yewura betena se se bi asanten sema enika no ono na yetire sikadwa ekasa kire na wotie na obebu asanse yewura betena se nenti no asamojan ene ne Kumasefo ni nyina ne sinetwafo nyina de omani nyina ene onua baafo jan ekokopie mo kotoko hene na ase tutu ayin boboa no ede nchia kese ekokoma no kame ho ne nkɔhwemra
therefore Asamoah Gyan and we are baffled Gyan Kumasifo Chesini and the Kokosha Mobran Sansa yes he encyclo promoting any day and mopo untimi ma santema temu me dijuma na won fa ni die ni obuo e ma santema ewura o te kokos wo pem so be ma na say to abebiu we ni nsem e top ma na santema so tv ni e pese e de ba be somo ye pomodi aya sro so ye fofo na hwe dwumadi na be subscribe channel no wa share dwumadi na ma oni on so wa chichi ni benche so enya bi ahwe feel na che wa dwum comment section wodom no na wa like dwumadi no ama dwumadi no e dina ne nas number no so e twa go screen so dwuma bia wo pese oni santema so tv adwuma ye fo na mpanifo di no ofra o beje so yam dina dwumadi me so mo medin aduana de hye bedi akon amanfo kwaku disu makram Asantemaso TV. Yes, so Mosompa.